Ɛba Coastal TV Morning Mix dwumadie so. Ɛnnɛ ɛyɛ public holiday, ɛyɛ 9th of January 2025. Holiday na anka wɔ sɛ yɛndi on the 7th no, ɛnnɛ ɛna yɛdi no. Deɛ nti na yɛdi holiday, ɛyɛ sɛ yɛde ɛhwɛ yɛ constitution a yɛwɔ ɛwɔ Ghana ha sɛ ɛyɛ 1992 constitution na sesei sesei a mene kasa yi yɛyi si ɛwɔ Ghana ha sɛ no. Ɛno ɛna sɛ 7th January bi aduru a, yɛbɔ mmɔden tena ase ne yɛhwɛ, yɛdwendwen ho ne yɛhwɛ sɛ constitution no ɛkɔ sɛn, ɛkɔ yie, deɛ na ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ yie ankasa ankasa, deɛ na ɛwɔ sɛ yɛyi fim, deɛ na ɛwɔ sɛ yɛde ka ho ne nyinaa ne yɛtena ase na yɛ yɛtoatoa adwen na yɛahwɛ saa nneɛma nneɛma ne nyinaa. Sɛneɛ Ɔmampanin John Dramani Mahama ɔbaayɛ abɛn mu na ɔyɛ n'adwene sɛ holiday biara esi ɛwɔ weekdays, sɛ esi ɛwɔ Monday a, yɛbɛtumi ama Monday na yɛ holiday, na mmom sɛ yɛ week ne mfimfini, ɛyɛ Tuesday, Wednesday, Thursday a, ɛno no yɛde bɛkɔ either Friday anaa nso sɛ Monday. Ɛno nti na ɛnɛ ɛyɛ public holiday. Ɛnɛ Coastal TV yaba, yɛbɛtena ase ɛwɔ fiase a yɛba abɛdwendwen constitution no ho. Yɛba abɛhwɛ ɛkwan a constitution no afa so aboa yɛ as ɔman ɛbɛsi sɛ sɛsei a yɛte ha yi. Yɛyɛ constitution ne 1992 ɛna yɛgye too mu. Ɛnɛ a me ne wo kasa yi, ɛyɛ 9th January 2026. Constitution no ɛkɔ sɛn? Edwuma a yɛka sɛ constitution no ɛmɛdi ma yɛ no, ɛno ara na edi no, anaasɛ ebi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyi fim, ebi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛma no ɛtena sɛneɛ ɛtena? Medi ɛde Afiba, wobɛtumi afrɛ me Afiba Esien. Ɛno ara na wofrɛ me a mɛgye so. Ɛnɛ me ne Omar bin Abdallah ɛna ɛte ɛwɔ efie ha sei. Ayi, ɔno ara na ɛyɛ host no, but ɛnɛ mayɛ ne guest. Ayi, in my own power mayɛ ne guest. Mr Omar, akɔ aba. Ɔgye ma ahenewa. Sure. Ayi, me papa sɛ yɛn gye me ahenewa. Ɛmi nhyira papa, wayɛ adze a waka akyerɛ. Of course, sɛ minim amammerɛ ne amammerɛ, amammerɛ nso yɛn tete n'ase. Yeah. Saa na teɛ. Mr Omar, mama wakɔ aba awie na wa wonim ne nti a yɛwɔ ha sei. Constitution na yɛba abɛdwendwen ho na yɛbuebue nsɛm so ama ɔmanfoɔ a wɔte fie a wɔhwɛ Coastal TV digital channel 514, YouTube ne Facebook nyinaa no, wɔahu nea ɛkɔ nea ɛkɔ nyinaa. Let's look at the constitution as a whole. First of all, so obi te ne fie a, ɔbɛka sɛ constitution no ɛyɛ borɔfo, nti no yɛn breaking it down. Yɛka constitution, ɛyɛ biribi a yɛatwerɛ ato hɔ, ntwerɛ bi a yɛde ato hɔ, mmerɛ bi a ɛda hɔ a ɛboa yɛ as ɔman sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛtumi yɛdi yɛ dwuma sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Na yɛpɛ sɛ yɛhu, since 1992 a yɛhyɛ yɛgye constitution no ɛto mu ɛbɛbɛsi 2026 no, constitution no aboa yɛ anaa? Misoma maame mbisa wɔ saa asɛm yi: constitution no, wohwɛ a, sɛnea nneɛma si kɔ no, aboa yɛ as ɔman anaa? Yo, akyerɛ ba, meda ase. Ansa na meyɛ w'asɛm no ano no, yɛmbu nkɔmpɔ kakra na yɛnhwɛ Ghana abere a yɛgye ɔyɛ hɛn fa ho dze 1957 na hɛn first president, ɔyɛ Dr Kwame Nkrumah Ɔsagyefo, ɔgye tum dɛ ɔbɛboa ma ɔman Ghana etumi etu mpon no. Dɛm bere na wɔ ɔyɛ buuku a constitution a wotum wɔdandan na besi ɔyɛ 1992. Sɛnti na 1992 wɔdze to constitution no deɛ, ɔkyɛ 1992 na nkrataa no nyinaa wotum dze mu no gyina ne nan do dɛ pɛpɛ sɛ yɛtum duru yi, ɔwɔ dɛ yɛnyɛ dzin bi tum to do ama wɔtum na wɔaboa ɔyɛ Ghana hɛn kabinom kebi amembu no abɔ mmɔdzen afei tumi etu mpon akɔ anim. Fiti 1992 a yɛgye tum dɛ dɛm buukuu yi na Ghana ebitumi dze adi dwuma ana ɛdze akoraa bɛsisi ara, constitution yi ntumi nka nkyɛn dɛ wɔamboa Ghana. Ɔsɛ na amena ho yɛ gye dɛ se ɔyɛ Christian yi a, buuku bi wɔ hɔ a otum ɔbɔ ho ban wɔ ɔyɛ dwumadzi biara etumi resi. Sɔfoɔ no ntumi gyina asɛmpadaka n'anim na efi nan so ɔmbɔ ne tirim ɔnkeka nsɛm biara a otum ɔpɛ ɔbɛka bi, but most of the nsɛm no nyinaa ɔbɔ quote wɔ ɔyɛ Bible no mu na efi otum na wakyerɛkyerɛ ama woso mpo akɔ a na etumi ehu dɛ o maakenkan Bible no. Sɔfo kenkan mo sɛ maakenkan no, etumi ate ase. Dɛm nso na ehwɛ ɔyɛ Muslims a, wɔn nso wowɔ ɔyɛ Quran wotum use. Muslim biara a otum kenkan Quran, otum kenkan ɔyɛ Bible. The same thing na Christian yi bi so wɔ, otum kenkan ɔyɛ Bible so, otum kenkan Quran no ana ɔbɔ som no ho ban. Coming back to constitution no, constitution yɛ Ghana buukuu soronko a ɔfa bɛyɛ to bi no, ɔbɔ ɔmɔdze efi ɔbɔ ɔman Ghana yɛn ho ban ana na otum ɔkyerɛ dza Ghana yɛbɛyɛ, yɛbɔkɔ hene yi. Constitution na ɔtum ɔboa dɛ mpɛmpɛnso yɛtum edur, ɔwɔ dɛ yetum yenya ɔyɛ kandzinyi na yenya ɔyɛ akandzifo so ka ho. Sɛ yɛka dɛ yenya kandzinyi a, kandzinyi a ɔwɔ Ghana ha ɔnye ɔyɛ hɛn President John Dramani Mahama, ɔno nye the current President of Ghana. Yenya akandzifo a nna kyerɛ dɛ mbrɛhyɛbaguafo a yɛtow aba yetum yi hɔn. Iwie a ansaana yebenya binom so a wɔyɛ asuafo a yɛbɛka dɛ ɔyɛ ministers. Ntsi dɛm akandzifo, kandzinyi na akandzifo a wɔka ho nyina no, ahɔn na wotum boa na efi otum bɛn dɛ mbrɛ a ɔyɛ buukuu no a yetum dze reyɛ edwuma no no, hɛn nyina etum na edze reyɛ edwuma. Buukuu no yɛhwɛ a, wɔ bea bi a wɔahyehyɛ a yesi kandzinyi na ɔyɛ ɔyɛ president no no, tum a ɔwɔ a ɔtum ɔdze dzi no dwuma. Yefi hɔ a, yɛwɔ ɔyɛ mbra nyimfo, mekyerɛ ɔyɛ atsɛmbuafo na mbranyimfo no, ahɔn na odu ber bi a na Ghana nsɛm bi rokɔ do no ɔnnsɛ mmfata menntse moho ase tum ba mu a, edze kɔ ɔyɛ mbranyim asɔe. Mbranyim asɔe no yɛ ɔyɛ court, hɔ na ekɔ ekɛdandan osiandɛ Ghana hɛn buukuu ano etum dze yɛ edwuma. Inntum nnkã dɛ Ghana buukuu a wɔdze yɛ edwuma ntsi dɛm a ɔwɔ mu no ara ana na medze ridzi mo nua. Wɔse yɛmfa dɛm nsɛm no a ɔbɛyɛ ntanta wɔ ame na awo hɛn ntsi ɔbɛyɛ ntanta wɔ Ghana mu nyɛmfa nkɔ mbranyim asɔe. Mbranyim asɔe na wobu court ɔyɛ mbra no na wotum wɔakyerɛkyerɛ mu na efei yetum yɛatse hɛnho ase. Ntsi dɛm nkorɔfo no nyina wɔ ɔyɛ dɛm constitution no mu. Constitution kor yi ara otum kyerɛ hɛn dɛ Ghana ewɔ kebmem kebiamembo ntsi ewɔ kwan dɛ itum som wo Nyankopɔn a epɛ. Ewɔ kwan dɛ itum no erutu kwan a, itum tu. Ewɔ kwan dɛ Ghana so ɔba mpɛnpɛnso a yerɔkɔtow aba a, ewɔ kwan dɛ itum ekyerɛ w'adwen. Constitution nsɛm a ɔwɔ mu no dɔɔ so, yɛnntum yɛnnka dɛ yɛka ne nyinara yɛ ndɛ, ntsi ma yebotum no ana yetum etsitsi enyi. Ntsi ohia na ɔsɛ fata dɛ Ghana ɔyɛ constitution no no ana buukuu soronko a ɔbɔ hɛnho ban no yetum dze yɛ edwuma. Ekurow biara, ɔman biara wɔ ɔyɛ no buukuu a ɔtum ɔbɔ no ho ban. Ntsi ndɛ wɔayɛ ɔyɛ Ghana hɛn buukuu no ho nsɛm bɛka ntsi yɛka Ghana dze, ntsi Ghana dɛ ma ebisa me no, hɛn constitution, hɛn buukuu no wɔaboa hɛn paa. Na kyerɛ sɛ, sɛ mehwɛ nea woka nyinaa no a, yɛbɛtumi aka sɛ Ghana Constitution no, saa book no a yɛato ne din sɛ 1992 Constitution no, ɛno na ɛyɛ, eh, buroni bɛka sɛ supreme. Sɛ woyi ɛno firi hɔ a, book biara nni hɔ a ɛbɛtumi ahyɛ mmara ama ɔman ha sɛ yɛde ayɛ adwuma. Saa na wopɛ sɛ woka? Very well. Because inntum nnkɛ dɛ erokwetsir ɔyɛ Ghana constitution no. Afei na yɛhwɛ ekuw ahorow pii wɔyɛ mbra a wɔdze bɔ ɔyɛ hɔn kuw ho ban. Ekuw biara a wɔatse wɔ Ghana ha, ekuw biara a ɔwɔ Ghana ha, ansaana ɔabɛyɛ no mbra no no, wɔse ewɔ mother. Edwuma a yɛyɛ yi, ewɔ hɛn maame, ewɔ hɛn panyin wɔ hɔ. Most of time we should consult. Dza yetum yɛyɛ yi, ɔrokɔ enyim anaa ɔronnkɔ enyim. So obiara a ɔatsew kuw, obiara a oridzi no dwuma biara no, ɔkɔ ne mother dɛ the mother of the constitution, constitution no yɛkɔ ekebisa dɛ constitution no no ɔka dɛn fa dɛm nsɛm yi ho. Ntsi constitution no yɛ adze a yenntum yennkotsir na efi yenntum yenndzi hɛn dwuma biara. Ntsi biribiara no kyerɛ consult hɛn constitution no ana ɔbɔboa hɛn. Ntsi adze kye wo ku mpo na epɛ dɛ eyɛ mbra a, ekɔ Ghana constitution no mu na efi etum na aka nsɛm no. Okay, na eh, constitution yi a yɛreka ho asɛm yi, eh, mehwɛ the way a wofa even paper no, book no a yɛatwerɛ so as 1992 constitution no koraa no a, ntwerɛeɛ a ɛwɔ mu nyinaa no yɛ borɔfo. Me, me, menhuu eh, constitution book biara a ɛbɛka sɛ yɛde Fante na ɛtwerɛeɛ anaasɛ yɛde Twi anaasɛ yɛatranslate mpo akɔ Ewe anaasɛ Ga. Nanso no, ɛyɛ constitution a yɛatwerɛ ama Ghana man a ɛwɔ sɛ yɛn na yɛde yɛ adwuma. Yɛhwɛ yɛn maamenom, yɛn papanom, yɛn nuanom binom wɔ hɔ a, ɛɛ, sɛbi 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 o, ɛɛ, buuku buuku nsɛnsɛm no, ɛɛ, wɔnhyɛ da nnim ho nimdeɛ saa. Ɛhɛn, nti anka ɔno no, Bible koraa ɔbɛreadi a, ɛyɛ Twi Bible, Fante Bible, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya ne ho nteaseɛ. Na yɛakɔ akɔtwerɛ constitution no wɔ Borɔfo mu. Mepɛ sɛ mebisa o, Sɛ yɛhwɛ the ordinary Ghanaian no a, ne nteaseɛ ankasa ankasa wɔ 1992 constitution no mu ankasa no, ɛsi pi anaa? Akyerɛba, nnyɛ dɔ no nyinara na biribiara a ɔwɔ ɔman Ghana anaa biribiara a yɛyɛ osu no anaa dwumadzi biara a yɛreka ho asɛm no wɔtse biribiara tum ase. From the infancy, wowɔ wo fofor a, wo maame ɔkyerɛ wo kasa. Kasa a saa no no nkrannyɛ o, saawonnyɛ o, kasa a ebɛfa do etum na aka na efi otum ɔaboa wo kɛpem aber a ebotum na ayɛ panyin. Ebi wɔ hɔ ma kasa wɔrekyerɛ no no abofra no ɔnntse. Osiandɛ wɔwɔ no nna sɛbe ɔyɛ Awonoyi a, Awona kasa ma na wɔbɛkyerɛ no, ɔyɛ Nkanyi a ma na wɔbɛkyerɛ no, ɔyɛ Fantse a wɔbɛkyerɛ no. Ntsi constitution no dɔm a wɔwɔ Ghana ha no, sɛbe yenyim dɛ wɔakyerɛw no wɔ ɔyɛ Borɔfo. Naaso nkakrankra ntsi na yewɔ mbranyimfo wɔ hɔ. Mbranyimfo no no wɔkenkan bi, wɔkyerɛkyerɛ bi. Ntsi na yewɔ ɔyɛ NCCE, National Civic National Commission for Civic Education fo, wɔdze ahyɛ hɔn nsa dɛ ofi ber to ber no, wɔnkyerɛkyerɛ ɔyɛ Ghana buukuu no, Ghana Constitution no, wɔmfa nkyerɛ ndɛdze mma yɛwɔ Ghana ha, ama yeetum yaatse ase na efi yeetum yehu dza yetum yɛpɛ dɛ yɛka. Ntsi NCC hɔn asɛdze nye dɛ from abofraba a ɔwɔ KG, abofraba a ɔwɔ class one, abofraba a ɔwɔ any basic school to ɔyɛ abɔkɔ university no, nna ɔatse Ghana buukuu no ase. Ntsi awo na wɔdze dɛm dwumadzi yi tum dze ahyɛ hɔn nsa. Ntsi kwan biara do no, sɛ etse Borɔfo o, enntse Borɔfo o, wogu do woreka, wogu do wokyerɛkyerɛ mu no, wɔayɛ dɛ kasa a wɔrekyerɛ abofraba, wɔayɛ dɛ kasa a enntse na etu kwan akɔ beebi, etu kwan akɔ Nzema, ɛkɛtse ho edzi ho dwuma. Enntse Nzema kasa, baadze na ebɛyɛ ma etum afe ebien, afe anan, afe du, wɔatransfer wo akɔ hɔ no, abɔ mbɔdzen atse kasa no, ama wo nkitahodzi a enye dɔm no bedzi no etum na akɔ enyim. Awɔ dɛ ɛtsen w'aso a, awɔ dɛ bi reka etum etsie. Ana otum ɔboa ma gradual process no, anyen a yɛnntaa yɛnntse brɔfo na wɔbɛkenkan no, yeetum yaatse. Ibi bɛtse ne dze wɔ radio do, ibi bɛtse ne dze wɔ ɔyɛ TV do, ibi bɛtse ne dze wɔ aber a ɔkɔ mbranyim asɔe. Ne nyina otum boa ma yetum tse ɔyɛ hɛn constitution anaa hɛn buukuu no dza otum ɔrekɛkyerɛ hɛn. Osiandɛ ma ebɛtse no, edze bɔto wo tsirmu. Next time ekɔ hɔ na bi ka dɛm asɛm yi, Next time mɛkɔ na kyerɛ oh Last week mpo Kosa TV wɔkɛɛ metsee Last week mpo mokɔɔ court metse dɛ judge no wotum wɔ court Ntsi dɛm kwan no a yɛfa do yi nyinaa no ana Ghana etumi dze tse hɛn dze ase akɛpem aber a Nyankopɔn bɔto nsa afrɛ wo na kyerɛ woana abɔ na enye no kɔbɔ nkontaa. Mmom deɛ, ɛwɔ mu sɛ constitution no, ɛwɔ nkorɔfoɔ bi a yɛde ahyɛ wɔn nsa te sɛ NCC yi a woka yi sɛ wɔn nkyerɛkyerɛ nkorɔfoɔ ne saa. Nanso sɛ yɛhwɛ sɛ sɛdeɛ nkyerɛkyerɛ no rekɔ no a, mesɛ wɔn a, ɛho bɛhia sɛ yɛbɛmia mu, yɛbɛyere mu anaa sɛ ɛte sɛn? Because me me m'afa mu deɛ, mehu no sɛ nnipa bebree no ara na ɛnte constitution no ase, nnipa bebree no ara na ɛnnim nneɛma a ɛwɔ constitution no mu ankasa ankasa. Asɛm a wɔ asɛm a ɛka no ɔyɛ nokwar, ɔhia so papaapa. Dɔm pii wɔnntse ase, dɔm pii so yɛ Ghanafo. Nna adze bi wɔ hɔ a sɛbe wɔayɛ dɛ what will I benefit from? Minya aba mfaso wɔ ho. Sɛ minya aba mfaso wɔ ho a, adze biara a dɔm a yɛwɔ ɔman Ghana, dɔm a yɛwɔ abrabɔ no mu no, sɛbe yɛayɛ hɛn adwen dɛ ibenya biribi efi mu, our attention biara otum ɔyɛ very serious. Ghana, ebi bɛka dɛ ɔkyerɛ dɛ oh, mbra nnyi Ghana, naaso ekurow no nya asɛm hwɛ. Inya asɛm a nna Ghana wɔbɛkyerɛ dɛ mbra yɛ edwuma paa. Ebi bɛka kyerɛ dɛ oh, Ghana police service, eh, bi yɛ bɔn a wɔnnkyer, wonntum nnkyer da. Naaso inya asɛm hwɛ na ka dɛ eruguan, ebohu na wobohu na Ghana police service san hɔn edwuma yɛ ɔsɔ enyiwa papaapa. Coming back to question a etum ebisaa no no, dɔm pii yenntum yɛnntse ase but sɛ adze bi wɔ hɔ a na ɛnntse ase a, wose kenkan, wose bisa. Mpanyimfo ebu base wɔ amanya no, wose bisa na ɔmo na tse. Tsetse kaa sum na ofi kɛkyerɛ, dza wotum na wɔreka kyerɛ wo no na ɔdze to wo tsirmu. Ntsi sɛ dɔm a yɛwɔ ɔman Ghana ha, ɔwɔ dɛ Constitution no obiara tumi hu dza ɔtse fa, dza ɛbɛtse ase, dza obotum na ɔaboa wo. Osiandɛ mowɔ fie midzi dwuma, anaa na mokosa TV midzi mo dwuma. Ghana Constitution no ɔka dɛn fa ɔyɛ dwumadzi a metum dzi ho? Edwuma no wɔ ne nhyehyɛe, edwuma no wɔ ne mbra, na mbra a edwuma no wɔ na Ghana Constitution so ɔka biribi fa ɔyɛ Kosa TV, osiandɛ Kosa TV yɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛ dwuma. Ntsi nsɛmtwerɛfo so hɔn asɛm wɔ constitution no mu. Ntsi beebiara edzi wo dwuma biara, you force yourself to learn something. Ɛwɔ dɛ etum na ɛpen na efei tum na ɛtse biribi ase. Ntsi still now coming back to the NCC, ɔyɛ hɔn asɛdze. Ano ntsi na NCC da biara wɔkɛkyerɛ hɛn dɛ asɔr asɔr ahorow mbra ma wo kwan dɛ eridzi dwuma bi a na NCC fo mpo wɔanntse anaa dɛ wɔammba wo nkyɛn a, to nsa frɛ hɔn, they are ready a wɔbɛba. Ɛyɛ edwuma ahorow, Kosa TV, dɛ mɔfo ber to yeto nsa frɛ hɔn no, wɔrebɛkyerɛkyerɛ mu no no so, yerebisa nkɔhyɛ no so, hɛn so yetum rusua. Dɛmara so na sɛ market fo na wobehyia a, association, wɔato nsa afrɛ NCC fo, wɔbɛba abɛkyerɛkyerɛ. Nnyɛ yɛ koraa no, sɛ tsetse meeting wɔba abɛkyerɛkyerɛ a, ɛbɛtse biribi. Ntsi yeedu mpɛnpɛnso a. Schools ahorow wɔdze kyerɛw ɔyɛ nsɔhwɛ ahorow na adzesuafo ahorow obiara pɛ dɛ otum obosua. Awo so adzesua sɛbi woetum na wɔapɔn ho na wɔ fie etum eyɛ wo business yi. Awo dɛ force na efi itum itse biribi. Ekɔ asɔr na NCC fo ba a you should pay attention. Dza ɔyɛ edu beebi a ɔyɛ yaw papaapa ada bi nye ɔyɛ last year nye NCA director twetwe nkɔmbɔ. Dza otum ɔka kyerɛ hom a sɛ yɛkɔ ɔyɛ program asɔr yɛkɛkɛ NCC anaa yɛkɛkyerɛkyerɛ Ghana constitution mu ɛkwan a ɛbɛfa do a wɔde tumi atse adze no ase a, eboa na ɛkor kɔ, ebien kɔ, ebiasa bɔkɔ. Asɔr a wɔkɔ akɔto nyimpa 100 no, by the closure of the program na wɔba abɛyɛ a wɔrekasa akyerɛ hɔn ma etumi atse adze no ase no, wɔbɔper hɔn program a ɔyɛ NCC hɔn program no na nyimpa wɔaka ɔbɛyɛ 20. Ɔho yɛ asɔasɔr kɔ. Wɔmmfa asɛm na wɔka no very serious, but ɛfa no serious a, ɛkyerɛ bi adze a ɔde haw no bɛbrɛ wɔn ntu n'ani nsi hɔ koraa. Yɛtoa so no, yɛnhwɛ constitution no ne democracy. Sɛ yɛba Ghana ha sei a, sɛdeɛ the last time ne yɛka no, Ghana yɛ ɔman bi a yɛnim yɛ for democracy. Ɛba no ka bi ma menka bi deɛ a, Africa ha sɛ wontumi mpa Ghana ho. Yɛyɛ ɔman bi a yɛagye atom sɛ obiara bɛtumi aka n'adwene, na mmom no, ɛwɔ sɛ womfa ahwɛyie mfa nto ho. Ka ɛho sɛ baabi a wo right no ɛbɛ end no, ɛhɔ na obi nso deɛ ɛhyɛ aseɛ. Nti no wontumi ntie obi nan so because ka bi ma menka bi, mewɔ right sɛ meka nea mɛka biara. Na mmom yɛnhwɛ, sɛ yɛhwɛ constitution no, sɛ yɛaka sɛ obiara ɛwɔ right, obiara ɛwɔ the right to democracy in the constitution no, is it working in Ghana here? Anaasɛ sɛ na da America no yɛkɔ parliament nko a ɛna constitution no ɛyɛ adwuma, anaaso sɛ democracy no yɛ adwuma, anaaso sɛ bi edu elections a ɛna ehu sɛ democracy no ɛyɛ adwuma? Sɛ yɛka yɛn democracy as a nation, as a country, is it working very well? Ɛyɛ adwuma ɛwɔ Ghana ha sɛ sɛnea yɛa spell ɛwɔ constitution no mu anaa? Ghana atwamina so, Ghana yɛ democratic country. Yɛdze mbra na nhyɛ etumi dze yɛ adwuma. Sɛ Ghana yɛka binom ka bi ɔnyɛ adwuma a, amena wo hɛ gye dɛ se fiti 1992 na ɛhyɛ ase yɛtumi yɛato aba. Yɛagye atom dɛ kebinom ka bi na yɛtumi yɛyi so no, afe 4 biara yɛbɔto aba. Yɛhwɛ 92 yɛto aba, 1996 yɛto aba, dɛmaa besi bere a yɛtumi wɔ mu. Sɛ ngye kebinom ka bi anaa de democracy ntumi ngye ntom a, nkyɛ mengye ndzi dɛ abɔto no sunsuando nkakrankra besi bere. Mente mo asɔ de baabi a ɔtom adu, but awona ho nte democracy ase no, dɛm ndzɛmba yi a otumi sesɛ mete ho ase kakra a otum ba a, mabɛyɛ dɛ na ne yɛbɔko, mabɛyɛ dɛ yɛbɛpere ne yɛagye tom. Yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho, 2012 yɛtu a bɛwie amena ho yɛgyerɛ sɛ yɛwɔ Ghana ha, yɛkɔɔ court almost one year, almost one year. Ghana gye kabinom kabi tum ane nti na yɛdze hɛn nsɛm nyinaa kɔɛ dɛ mbrɛnyim asɔre dɛ wɔato aba na mente ase ɛkwan a wɔafa do a wɔretum wɔato aba, ɛkwan a wɔafa do a wɔretum wɔsisim no. Nti mede kɔ mbrɛnyim asɔre na mbrɛnyimfo na atemmuafo, I'm talking about the judges and the lawyers, wɔtum wɔ interpret the law no with the ɔyɛ election no na wɔtum yɛn nyinaa yɛwɔ ha dza ɔkɔ do nyinaa. At the end of the day no, atemmuafo wɔbu asɛm no, yɛwie no afe na afe nyinara ɔsɛ mmom ntaase mmom dɛ wɔayɛ me dɛm o, na mmom Ghana asomdwe nti, Ghana heke mmem kebe nti, Ghana kwan a bɛfɛ yɛ abɔ yi ho bɛn nti nti megye tom ma asomdwe etum na aba. Yɛn ntaase a nkyɛn megye sɛ dɛm asɛm yɛ ɔbɛtum aba. Yɛte kebem kebe ase ane nti na yɛmfura ne tam ane nti na tɛn bi a yɛtum etu aba fiti 1992 bisi 2026. Mpa dodoɔ ahe na yɛtum yɛ ato aba ne nyinaa yɛgye ɔyɛ kebem kebe no tum ane nti na de biara dɔm ayɛ te ekuro biara a ɔngye ne kebem kebe ntum no ebua ne kuro no etim na aka pii nyɛn ɔtum na ɔnsɔre kuro no mu. Nti yɛgye tum nti na yɛa practice saa bisi bere asomdwe wɔ ɔman Ghana akyɛba. Na ɔma yɛnhwɛ rights as a citizen of Ghana. Mewɔ right to a whole lot of things. Adeɛ baako a ɛha me paa, the last time obi bisaa me saa asɛm wei na mepɛ sɛ me nso me membisa na mengye w'adwenkyerɛ. Sɛ ɛba ne sɛ me a makɔyɛ temamuni, makɔ akɔyɛ bɔne bi na yɛ report me ama polisifoɔ sɛ polisifoɔ mbra mmɛkye me, na wobɛhu sɛ nipa no a yɛakye no, by the time a yɛde no bɛduru police station hɔ no a yɛbɛtoto n'ano nsɛm mpo ehu sɛ ɔyɛ guilty anaa ɔnyɛ guilty no, sɛbisɛbi, polisifoɔ binom bere a yɛbɛbo wɔ kwan no so ansa na wɔaduru hɔ no, ɛyɛ ɛsɛ w'ani ɛnsɛ sɛ meka kyerɛ wo mpo na Ɛne nyinaa nso ba saa kabima mi nka bi a yɛka ho asɛm yɛ yi. As a Ghanaian, mewɔ right, and me right no nso so in the constitution no ɛnkyerɛ sɛ polisifoɔ a ɛwɔ sɛ ɔmo nfa me nsa nka me. A person is not proven guilty until sɛ bi a yɛakɔ akɔtry no wɔ court ama court aka sɛ, "Okay, you are guilty." But sɛ menyɛ guilty of something a, ɛwɔ sɛ court ɛna improve, ɛnyɛ police ni ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ meyɛ guilty anaa menyɛ guilty. Na polisifoɔ ɔmo bu mi sɛ yi te sɛ na emi ni right na kabima mi nka bi no sɛ yɛyi firi ɛsoro hɔ ne yɛde ba ɛfam ha sɛ yi a ɛyɛ adwuma paa ni. Ɔsɛba, police wɔ nhyehyɛe, mbɛnyima asɔre nhyehyɛe wɔ hɔ, na me so a meyɛ timami, me so mewɔ me nhyehyɛe personally. Now, yɛn nyinaa yɛte ɔyɛ abrabɛ mu, yɛn nyinaa polisifoɔ yɛ invite no, yɛn nyinaa yɛakɔ court da ebi ka asɛm bi kyerɛ wo anaa dɛ nyɛ police call dɛ wohia wɔ police station a wɔfrɛ wo a, tí wɔka kyerɛ dɛ commander so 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 anaa dɛ station officer dɛm a mo aba nkyɛn police station ebi abaka dɛ dɛmi dɛmi ABCD nti yɛhia wo. The best thing is, as a good citizen, awɔ dɛ ɛkɔ na ekura kiti dza police fo to mo nka ntum bɛ dɛ abɛyɛ wadwe na mmenye nkɔ because of the police call nti mmenye nkɔ. You have your right, but at the moment ara police ato nsa afɛ wo no, you should go there and listen. Ayifi maa gye nam kwan mu dɛ police akyew dɛ ibi aba report dɛm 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 nti mmenye nkɔ police station, awɔ dɛ etum ɛkɔ police station na obi sɛ wɔ asɛm bi a na ɛwɔ ɔyɛ mbrɛnyim yi a, you have a lawyer butu akɛtɛ mo lawyer ofɛn ɔyɛ Charles Ben, na mmom ti sɛ mmɛbɛkasa mo lawyer Ben waba ansana maakasa. You have that right. Wɔntum na ɛwɔ akɛtɛ dɛ o wɔrehyɛ wo dzendzenndzen na kasa ɔlɔ asɛm a obi sɛ me de me nya no, but mepɛ dɛ me mbrɛnyim yi a meyi ne di dwuma aba. Now, going back to the call a polisifo wɔtum no afɛ ebutu abɛdɛ o maate, na mmom me mbrɛnyim yi a meyi ne di dwuma ɔsi mo ntwa me na ɔreba na ɔnyim aba no so, ɔyɛ right, ɔyɛ sɛ ebutum na afei ayɛ dɛ etum akɔ. Now, wɔde summon fi ɔyɛ mbrɛnyim asɔre mɛkyerɛ ɔyɛ court wɔdze ma wɔn a wɔyi invite wɔ court ɛrekɔ abutum na ɛdze wo lawyer etum na ɛdze akɔ ɛkɔ a, so far as ɛde wo lawyer kɔ no, lawyer ɛkɔ mbrɛnyim asɔre yi a mbrɛnyimfo ɔwɔ beebi a wɔtena, atemmɔfo wɔ beebi a wɔtum tena, nti wo mbrɛnyim nyinaa yi na-akɔ amkyerɛ ɔyɛ lawyer no bɔkɔ akɔtena beebi na wɔbɔ wo dzin a, he or she is going to answer all questions. Kyɛ sɛ tẹmuonyi na ɔte egom, I'm talking about the judge, ɔsɛ dɛm asɛm yi dze.